Opimso Radio, Opimso TV, and now Nigusu Awoshe. Bia mi gyina yi ayaresabea a ɛwɔ Amaduma Adankwame. Saa ayaresabea yi ɛhyɛ Asakraka Health Center ase. Na wohwɛ sɛ koko apa ho ɛna mi gyina. Na ɛkwan a ɛyɛ obi fie ɛna doctorfoɔ ne anursefoɔ a ɛwɔ ha agye a wɔn ɛrehwɛ yadeɛ ɛwɔ hɔ. Yɛkɔ ne adɔktafoɔ ne anɛɛsefoɔ a ɛyɛ adwuma wɔ hɔ atwetwe nkɔmmɔ ne abusam sɛ ɛbaa ne sɛ na ayaresabea yi efie ɛna ɛwɔ ɛne abakɔsɛm a ɛwɔ ho nnwuma a ɛkɔ so ɛwɔ ha eti adeɛ mu oduro ni di m'akyi na yɛnkɔ hwehwɛ mu sɛdeɛ yɛde kaakaa yɛ no Asakraka Health Center Anes ɛna yɛwɔ no ɛne mpanimfoɔ a ɛwɔ ha bɛtwetwe nkɔmmɔ medeɛ meduru ha me susu sɛ obi fie na miwura nanso yɛhu no sɛ yɛatwerɛ wei bɔ ha na ɛyɛ ayaresabea deɛ yɛbɛbɛ sɛ ɔpani Opimso TV so nie mema wɔ ha meso mema wɔ ha watiefoɔ nyinaa so ha paagye bibia bɔkɔ bɔkɔ menim wo sɛ yɛra na mayera a anaasɛ ebi a bɔ na mpɛ sɛ mobɔ ma ayaresabea no ho dawuro nti mode wei abɛbɔ ha aha ɛyɛ ayaresabea patcho you ɛyɛ ayaresabea ɛbaa ne sɛn ayaresabea na ankasa deɛ ɔmo si ni wɔ Asakraka kurom na ɛnam sɛ yɛdwuma yɛ mu no yɛhu sɛ ekuro na yɛ kuro kɛseɛ wɔ yɛmfa sɛ sub district no kuro na yɛ kuro kɛseɛ because ɔmo population ko aboro 7,000 na ɔmo ba yɛ hɔ na ɔmo brɛ ɔba station ni ha ɛba hot street just ɔkɔ mfensi kwan na no baabi a mo fa ba yɛ no wafa kaa ba Asakraka to ɔhwɛ sɛ ɔbɛkɔ mfensi asan ba Asakraka deɛ ndɛ ɔforo kaa firi akɔ kurupɔn a trɔtrɔ na ɛfo kyɛn taxi no nti ɛma na yɛhwere yɛn nkorɔfo bebree nti mpanyinfoɔ tena ase dwen ho ɛna yɛne kurom ha mpanyinfoɔ bi so dwen ho sɛ yɛpɛ sɛ yɛnya beebi na yɛde ayaresabea no to ɔmo nti yɛka yɛ na ɛtɔ ɔmo asum ɛma ɔmo so ɔmo adaworo ma ɔmo ba bɛhwehwɛ ha ma yɛ nti ɛyɛ kuro no na atwi aka ɛyɛ obi fie deɛ ba kuro no na atwi aka ɛna yɛ adwumafoɔ no yɛabɛtena ha na yɛyɛ adwuma ma ɔman no nti aha yɛ aban mu nti na yɛatwerɛ Asakraka Health Center Anes aha yɛ Adankwame nke etimi frɛ no Adankwame Health Center but ɛnyɛ Adankwame Health Center ɛyɛ Asakraka ntoasoɔ ɛna yɛde aduru ha nti Asakraka Health Center Anes nti aha yɛ 24-hour service yɛwɔ nurse for a ɔmo da ha anadwo yare a yɛbɛhwɛ wo adeɛ kye a woba doctor wɔ ha ti deɛ yɛ no wɔ Asakraka bia yɛ bi wɔ ha gye sɛ deɛ nipa no bɛda ha akyɛ ɛno yɛbɛbɔ akyiri ama no akɔda Asakraka because wɔn na yɛwɔ nneɛma bi saa a wobɛtumi ada hɔ akyɛ nti na obisaa me a na saa na ɛte nti sɛdeɛ woka sɛ ɛyɛ aban deɛ no na yɛ sɛ ha nso health insurance yi nyinaa mogye bi wɔ ha patcho ne insurance bibia yɛ na aban di bia yɛ na ha na the only ayi a ɛwɔ ha ne sɛ ɛna maka no ne adeɛ bi wɔ hɔ yare bi wɔ hɔ sɛ ɔda da baako mmienu mmiɛnsa ɛno deɛ yɛntimi ngye wo nto ha nti ɛba saa na ahafoɔ no bɛbɔ akyire na waba Asakraka hospital hɔ na ebitumi agye wato hɔ ɛno pɛ ɛna ɛnyɛ bi wɔ ha na kyerɛ sɛ aban agye atom sɛ monhwɛ ayarefoɔ ɛwɔ ha a health directorate ne nyinaa yɛ aware sɛ monhwɛ Adankwamefoɔ ɛwɔ ha you because ɛwɔ mu sɛ yɛ na yɛ mpanyinfoɔ wɔ ha nanso yɛwɔ yɛ mpanyinfoɔ hɔ ansa na yɛbɛto din no koraa no ɛyɛ district director Mr. Justice ɔno na ɛma yɛ idea sɛ yɛmfa nto Asakraka Health Center Anes because ha no wontumi mfrɛ ha Adankwame Health Center nti yɛn mpanyinfoɔ nyinaa yɛ aware ɛwɔ mu a ɔmo bɛsra yɛn nti ɔmo yɛ aware sɛ aban ayaresabea wɔ ha na mmom dan no na ɛnyɛ aban deɛ yɛda ase wadaroma fa odin to dwama yɛne doctor a wɔ ha nso ntoa so patcho medin di Haruna Mohammed ɛfa public health me na meyɛ ɛda no wɔ ha se nti in charge of public health isa Haruna yɛda ase yo mesome da ase yɛne ɔpanin a Asakraka Health Center Anes a ɛwɔ Amaduma Adankwame ɔhwɛ ayarefoɔ nso ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ ɔpanin ɔpɔmudi dwumadie so yɛne no a ɛna ɛdi dwuma Mr.
Augustine Fosu Jiabo. Minia, Emoha, Akwaba. Bibia Wakodi, Nyame adom na muso e. Yankopo Nadum. Say you have ya o song Ghana my pa. What Roma? Yan share media me twam na minim say ye ɛna mo se ɛyɛ health center mo yɛ ahwɛrefo averagely nipa bɛyɛ sɛ na ɛba ha ɛma mo hwɛ wɔ mu da bia Da bia yɛtumi hwɛ nipa bɛ 20 aduonu. Yɛtumi hwɛ nipa bɛ aduonu. Wokeka efiri mo ba anadwo, anɔpa, awia, yɛtumi du aduonu 20. yɛhwɛ o sɛdeɛ aha nneɛma a wɔ ha environment no esitiɛ challenges bɛn na mo ɛnam mu mutumi hwɛ ayarefoɔ no smoothly sɛdeɛ other facilities ne yɛ Yɛntumi nhwɛ wɔn smoothly sɛ the other facilities yɛ. Esan sɛ ɛdan mmienu pɛ na wɔn ha yɛde yɛ adwuma. Baako na ayarefo deɛ no baako na yɛtena hɔ hwɛ wɔn. Nti mpa so mmiɛnsa pɛ na ebetumi akɔ mu. Nti wɔn ba a wɔn aka no yi sɛ wɔn da fam. Ebi nso tumi deda bench ne ayi so na mattress so because space ni so. Nti ɛno nso yɛ challenge baako a ɛha yɛ paa. Ɛna afei so because ɛdan mmienu pɛ na wɔn de ama yɛn nti yɛntumi create lab anaa scan ɛno nso yɛ another problem. To bi ba na wohwɛ na yɛ sɛ ɔyɛ lab bi a wohwɛ ne mogya mu hwɛ a ɛno gye sɛ wotwerɛ ma ne kɔ abɔnten kɔ ebi wɔ hɔ a nkɔyɛ. Nti ɛno nso yɛ haw baako a ɛha yɛ. ɛsi sɛsi ayɛ a ɔnya wohwɛ nkura a ɛwɔ kwan yi so a adankɔ a meha ne kuru kɛseɛ ɛna mode saa center yi ɛde aba community no ɛne aban na mo bɛ no mu tuo sɛdeɛ ɛbɛyɛ anka mo bɛnya bea a ɛyɛ befitting sɛdeɛ ɛbɛyɛ a bɛboa ma ayarehwɛ nso akɔ so Mmom sɛ mpanyinfo etu anamɔn deɛ ba ɛka ne sɛ ɛkyɛ ɛha adwene kakra kɔ yɛba yɛnya bɛɛ ɛkɔ bɛɛ mfie mmienu. Yɛsi afei yɛba yi mu a bosom ɛtɔ so mmiɛnsa na yɛnya mfie mmienu yɛstase yɛ adwuma wɔ ha no. Yɛahwɛ wɔn anim a ɛmmaa nti yɛgu so hwɛ yɛdeɛ ɛba a ne yɛatrɛ yɛahyɛ mu. yɛnyi so this opportunity ɛnkasa aban deɛ yɛsɛ baakofoɔ nsa nso nyame ani kata yɛwɔ nnipa bi a wɔn nsɛm wɔ bi a obetumi de bɛyɛ bosom mmienu asi ayaresabea ɛsɛ fata kurom ha nso ɛyɛ tete hɔ kuro a de hyia kɛseɛ titiri ne ani ntini efiri mu mesɛw hwɛ me kamera yi mu na ɛne Ghana man kasa ɛwɔ mmoa a muhia ho Etiefoɔ wei deɛ Amaduma Dankwame ɛyɛ kuro kɛseɛ paa tete kuro na yɛni apɔmuden asoɛyɛ a ɛyɛ kuro nankasa dea ɛyɛ obi fie na yɛahan a wɔma yɛ dan mmienu a yɛde yɛ adwuma baabi koraa nipa ne dɔɔso a ɛyɛ sɛ yɛgye ne to hɔ kakra na yɛsɔ ano no na yɛareɛ n'ano no yɛnya ɛba saa gye sɛ yɛma bi kɔ ebi wɔ hɔ gye sɛ wɔn deda fam deda bench so ɛdi sɛ nka atitire ne abɛnten ne wɔn a wɔhwɛ ɛbɛtɔ wɔn akoma so na wɔn ayɛ mmoa a wɔatumi abɛsi akeka nsa ase wɔn akeka wɔn nsa ase asi clinic bi ama kuromafoɔ no a nka ɛbɛboa nti yɛsrɛ sɛ aban bɛtumi ayɛ bɛbɔ ntumi nyɛ ne nyinaa ɛdi sɛ wɔn a kakra wɔ wɔn nsam ne wɔn a atɔ wɔn akoma so bɛtumi aboa yɛ a nka yɛbɛda wɔn ase paa. yɛda ase abusua nneɛma bi wɔ hɔ a wohu a na yɛ sɛ abɔ opu saa ne sa yɛbɛsrɛ wɔn nsɛm wɔ bie aban mu mpanimfoɔ sɛ nkwagyeɛ wogye nipa nkwa no nyɛ ne sɛ bi a wowɔ ne pane anaa woma ne duro na mmom sɛ ayaresabea yi sɛdeɛ esi tie yi na woboa ma wɔn nya deɛ yɛ kama efiri wawoɔ ntoatoasoɔ nyinaa no wobɛnya mu nhyira yɛnkɔ so a na yɛmmoa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Amaduma Adankwame nso ɛbɛnya hospital anaa health center ɛsɛ fata na obi a ɔreba abɛgye ayarehwɛ no ɔbɛba ɛwɔ anigyeɛ mu ɔpem so radio ɔpem so TV so nie
Yadamas. Ya ne nurse ni a wo ayaresabea wo amaduma dankwa me ebetwetwe nkomo. Obapa ye mamo ni adwuma. Yes, yeah, that's it. Ma memfa kukuduro musa we. Se ohwe unuanom a onu omu wi school. Na ohwe facility bi obi wo konfo anoche, obi wo ayaresabea bi sei. Na oba wonso hwe se onu omu wi the same school. Na aha na aye adwuma ya na atinka ne tese. Oh, yeah, nothing can ya kakra. And so, no, yet to your who see was a small my gun and on TBB near a yodo, any to watch any said you see pill me as and wintina. Yet this hour don't have a baby see. Fire fam say na ha adwuma ye esitie facility hwɛ the dan mienu pɛ na mode yɛ adwuma cheche ye mu fire fam. Me patcho I heard you man a dear, near ya. And yeah, what yen ye two who watch say, oh my Ghana, yen we are more, ye besum or more. And ka heard you man yeah, because a dime you penny a dear juma. What her bear ma, we all beat me ba, be an impromptu now when your motor accident, I say, me and you or bad the hana bear mother. So be who so be who. Just said, I had ye would I had it that ye sure more anopa area and you marry uncle. Yet na bear 2 weeks, the following 2 weeks near my area from so I de ababi ye. But I heard you my ya table chronos one ye OPD, as one ye vital as a horse so na doctor bear consulting or who ye consulting crow bit you. Ye ni baby ye dressing, ye ni baby just say I heard you man ya. Adwuma ya sɛ ya afono. I manage de to watch and I so said yes, and a cousin free and then your boy so a job any day. Said ye, oh my Ghana, what was so be shown yanum, a babo, or more money be an untina. Yadi your doddy air de Tiano. Na humanity and im no quasam de no ya. Nneɛma bɛn ne nneɛma bɛn na ɛba siesie yɛ a ɛbɛboa mo adwuma yi? Me patrol in here lab wa and I say any facility no you say any word wa any lab any hwe metimi aka say in case of your first aid no wa higher kakra na the emergency na be transfer no just ye do mu nyina ka bom wa ha ti ha na say nka ban betimi aboa yen no ama your facility na yenya lab yenya scan yenya enyoma bi ti say bia OPD wa ha lab wa ha ward no be ma de wa ha oba de wa ha nka no so nka yepe. Wohwɛ a yɛnhwɛ sɛ ward yi a bɛrima ɛbɛda ha na ɔbaa ada ha ɛboro so koraa a ebi bɛda fam yi. Wɔn a wɔbɛgye ayarehwɛ no nam sɛ wɔn yareɛ no nti yɛ a wɔn mfa ho anaasɛ ɛno nso yɛ na wɔn complain kakra. Me patcho mu complain bebree nanso ma fa no sɛ obi fie omu ni baabi so a omu yɛ dɛ ɔkɔ nti ɔno no yare na to n'anim asa no na wayɛ sɛ meyɛ ne saa sɛ edu baabi na yɛ yi a na obi wa no ato aso kɔ kɛseɛ ba onya akɔ bɛba ha ɛnso so no because of sɛ ba sɛ wɔbɛda wɔ ne bɛma bi bɛda abom no nti ɔma nti obi wɔ kɔ oni sika kora kakra no wɔde kɔ kɛseɛ mu ɛnyɛ ne fault ka onya wɔbɛba ha nti ɛma ne ha yɛ so kakra ɛwɔ ha. Sɛdeɛ mo adwuma yɛ si tie ibra mo bre community no motivation bi firi hɔ ba. Me patcho dey bi motivation bi en free community of ma. Abusuafoɔ mo a mohwɛ yɛ chichi ne benche yɛ Opemso radio ahwɛfoɔ. Yɛ nua bɛyi ɛne ne doctor ne adwumayɛfoɔ a ɛwɔ ha. Weinom ɛna sɛsɛ yɛbɔ wɔn aba so na hyɛ wɔn mu nkunan. Na sɛbi obi wɔ hɔ a yɛ transfer ne ba baabi sɛ ya ohunu yɛ a otumi kotua sika kɛseɛ ne yɛyi na firi ha. Nanso wɔn agye ato wɔn ho so sɛ yɛdania nipa ɛna ɛwɔ ha yi deɛ doctor ɛte consulting room no na obi gyina apa ne kooko apa so a ɔno ne kooko mu. Nanso wɔn si nipa ɛna ɛwɔ ha. Enti sɛ deɛ tie bia no wɔn bɛsom. Wei mu bi ɛna ɛsɛ sɛ yɛbu wɔn aba so. Yɛtiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ ɛnkyerɛ biribi yɛhunu sɛ ampa mɔdɔ asanteman. Mamines wadaroma yɛdi nkra. Wo nuanom a nursefoɔ a sɛbi mpere aduasa sɛ yɛ post wɔn ba bea bi sɛ ya yɛ wɔn popo wɔn ti no afutuo bɛn ɛna ade ma wo. Oyo me patcho beda tifo ase afutuo am be ma me nuam nursefoɔ sɛ nyɛ o ma yɛ post ba di baby sɛ ya wani nya dia na sɛ bia wonyɛ wadwen sɛ obɛyɛ adwuma na untimi nyɛ because yɛ de bebree ba
ɔmo ba bɛduru asi bi a nipa bɛyɛ sɛ yɛde bɛyɛ 20 a wobɛte w'ani na baako koraa ni hɔ ɔmo nyinaa akɔgye obiara san n'akyi sɛ ɔmo ntumi ma bea bi sei nti afotu a bɛma ɔmo sɛ aban no ne yɛsrɛ no ɛne yɛn mpanyimfo a ɔmo wɔ Ghana ha ne yɛsrɛ ɔmo sɛ yɛsrɛ ɔmo nsɔ yɛ asene yɛ adwuma no ɛna fam yɛposti no aba ɔni deɛ ɔbɛdi ɔni hwee na ɔsan abɛhyɛ baabi sei na kyɛ sɛ yɛda bobɔ so koraa yɛda te sɛ sukuufoɔ yɛda student mattress so yɛda te sɛ sukuufoɔ ɔnwoma sisi wɔn nkyɛn no wasɔre adware te sɛ deɛ ɔwokɔ sukuu nti yɛsrɛ aban no sɛ ɛmmoa ɛnyɛ ɔmo fault ɛnyɛ ɔmo fault baako koraa nti ɛyɛ adesrɛdeɛ ne yɛde to ɔmo nyinaa anim sɛ ɔmo mmoa biribiara yɛ kama a ɔmo ba so ɔmo bɛtumi ayɛ de atena kama Yɛda ase madam odin ni nyina. mepatwɔ mede Ramat Osaa Amoako Yɛda ase. Oh me mo ha. Ya eja Madam Roma odin. pata efemi mami Lucy Nkrumah. Ma me nkroma, madam Roma. Ɛdeɛ na hyɛ wo nkunan a ɛma a wode wo fie sɛ yɛmfa nhwɛ yadeɛ ɛwɔ kuro yi mu. De ma ne hye me nkura a mede ema omo so mfa nhwɛ yade ewo kuro mu sɛ me nam tumi sɛ mede ma omo a ɛbɛboa ɔman nyinaa. Efisɛ sɛ obi yale na ubenya ka akora bin bedu ekropon no ne bia sɛ nyame a mmoa wa na uni ahwere no nkwa. Nti omu ka sɛ omo pedae na omo boy nya na wo sɛ me so mitimi de ɛdan no ma wo mo sɛ de ɛbɛboa nyinaa wɔ ha. Ama wo deɛ wo fie ha. Wonim deɛ ɛkɔ so. Wohwɛ a how bɛn na adɔktafoɔ yi ne anɛɛsefoɔ yi ɛfɛ mu wɔ ha. Sɛ omo ama anka mmoa. Bisɛ na wotwe omo kura sɛ de omo si afam wɔ ha no. Omo bɛyɛ adwuma saa bia 1 ansa na omo timi akɔda. Ahomakye ansa na omo akɔda. Omo kɔda kura nkyɛ ɛbɛyɛ 3 na bi so asa aba no omo abobom no omo asɔre. Nti last kura braba akɔkɔ de na dua ne si so kura hyi mu anya kwai ankwa kwiridi. Na nye yize omo brɛ wɔ ha pa nti omo ba ndi omo aboa ye meka sɛ omo moya na omo aboa ye pa. Yɛka sɛ bɔ wo ma ba so a sɛn na abɛka afa wɔn. Meka sɛ nyame nhyira omo na omo nyuma pa omo abɛyɛ wɔ kurom ha. Sɛ omo ma nka mmoa ye. Nti mesɛ nyame sɛ ommoa committee for nso no mutimi nya baabi na omo nsi hospital mi wɔ ha ne mmoa ye nyina. Ama yɛda ase. So me da mo ase nyame nhyira mo pa mo ba ye de maboa omo aboa ye no meka sɛ omo mmoa ye na me di tro omo aboa ye papa. Kuma for ko bi sɛ mo kura bɛgye atum sɛ omo ba ye omo aboa ye. Yɛda ase. So me da mo ase nyame nhyira mo.